Okay. Okropon Kurenti. Nti Okropon Kurenti no onye achimfo ni bi. Okay. Ono wohwe abakwasɛm a na ɔno nso yɛ aduanani. Nti na se ne yɛ kwamfo ni bi. But no ɛnyɛ ɔne akwamfo ɛyɛ asɛsɛsrɛku na ba nya na wase ba. Na ɔno adi kan ba. Ɔno odi dwa nti. Nti na birufo ama no baabi atena. Nti ɔmo hyiaeɛ no ɛyɛ ɔbosom ase. Tutu, Mampɔn, Abutakyi, Mamfe, ɛne Latɛ. Kyerɛ sɛ ɔmo kita nkuro 6. Na yɛn nso Ɔkre. Saa mmerɛ no ne yɛkita nkuro 5. Ɛyɛ Abiru, Dawu, Awukugwadu kurom ne Aprɛde. Ɛna ɛyɛ kuro bi a yɛfrɛ Kwasi